atemufo tia dionu ena Israelfo nyina tuye na asafo no ano behia se onipa baako efri Dan kosi Biesiba ne Gilead asase na wo ba Mispa Awurade nkyɛn na ɔman no nyinaa Israel musuakuo nyinaa mu mpanimfo no bigina Nyankopɔn man dwabɔ no mu wɔyɛ mmarima mpema hanan a wɔnam anamɔ mu a wɔtwe nkrante na Benyaminfo te sɛ Israelfo asim kɔ Mispa na Israelfo no kaa sɛ wɔyɛ den na wɔyɛ bɔne a ɛte sɛ yie ɛna ɔbarima Lewini a ɔyɛ ɔba a wodi no awuo no kunu no bua sɛ midru Gibeah ɛyɛ Benyamin die ni mu me ne me mpena no na yɛbɛda hɔ na Gibeahfo no sɔre tia me na minti otwa efie no ho hyia anadwo anka me na ɔrepɛ me akume na me mpena no ɔbrɛ no asiara ma no wi na me sɔ me mpena no mu twitwa no asinasini na me ma wɔde kɔ Israel agyapadeɛ nsase nyinaa so efiri sɛ wayɛ abusidie ne nkwasiadeɛ Israel mu na afei mu Israelfo nyinaa nie moma yɛ madwen ne afutuo wɔ ha yara na ɔman no nyinaa sɔre gyina sɛ ɔbarima baako kaa sɛ yɛn mu biara renkɔ ntomadan mu na yɛn mu biara remane ne fie na afei yei ne asɛm a yɛne Gibeah bedie yɛbɛkɔ wɔn so ntonto so na yɛyi nipa ɔha mu du Israel musuakuo nyinaa mu ne apem mu ɔha ne mpem du mu apem na wakɔfa aduane abrɛ ɔman no na sɛ ɔba a wabɛyɛ Gibeah ɛwɔ Benyamin sɛ nkwasiasɛm a wodi no Israel mu no nyinaa teɛ na Israel mmarima no nyinaa kohyia tia kuro no na wapam ayɛ sɛ ɔbarima baako na Israel musuakuo soma nipa ma wɔkɔ Benyamin abusuakuo nyinaa mu kaa sɛ ɛdeɛ adebɔne ara ne deɛ wayɔ no mumu yi na afei munyi mma busufo a wɔwɔ Gibeah no mmra na yɛnku wɔn na yenyi bɔne no mfiri Israel na Benyaminfo no ampɛ sɛ wotie wɔn nuanom Israelfo ne na Benyaminfo no fifiri nkuro mu bɛboa wɔn ano Gibeah sɛ obefiri ne Israelfo no akɔko na wɔkan Benyaminfo no danwara wɔn a wofifiri nkuro mu nipa mpem 26 a wɔtwe nkrante ɛsno Gibeahfo a wɔkan wɔn a wɔyɛ mmarima a wɔyi wɔn ahanson no dɔm nyinaa mu mmarima a wɔyi wɔn ahanson yɛ abenkum wɔn nyinaa tumi to enwimu ntomo a ɛmfom na Israel mmarima a wɔkan wɔn no woyi Benyamin fie mu a wɔyɛ mmarima mpema hanan a wɔtwe nkrante yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ na Israelfo sɔre na wosim kɔ Betel kobisa Onyankopɔn na wɔse yemu hwan na ɔnkɔ kane ne Benyaminfo no nkɔko na Awurade kaa sɛ Juda nkɔ kane na Israelfo no sɔre anɔpa kɔkyeree Gibeah so nsraban na Israel mmarima no tu kɔɔ sɛ wɔne Benyamin rekɔko na Israel mmarima no twitwaa wɔn so mpasua wɔ Gibeah na Benyaminfo no firi Gibeah na ɔbɛkaa Israel mmarima mpem 22 gu fam danwara na Israel mmarima dɔm no mia wɔn ani na otwitwaa wɔn mpasua bio deɛ otwitwaa no da a edi kan hɔ no ara na Israelfo no kɔkɔsuu Awurade anim kosii anwummerɛ na obisa Awurade kaa sɛ mentwempe bio na me ne nua Benyamin ma nkɔko na Awurade kaa sɛ monkɔ ne so na Israelfo no pinkyɛn Benyaminfo baa wɔn so da a etia mienu no na Benyamin firi Gibeah da a etia mienu no na wɔkaa Israelfo no mu mmarima mpem 18 gu fam bio yenum nyinaa yɛ mmarima a wɔtwe nkrante ɛna Israelfo no nyinaa ne ɔman no nyinaa sim kɔ Betel na wosui na wɔtena Awurade anim hɔ di abuadada no de kosi anwummerɛ na ɔbobɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Awurade anim na Israelfo no bisaa Awurade efiri sɛ ɛhɔ na Nyankopɔn apamadaka no wɔ nano mu na Aaron ba Eliasa ba Pinehas na ogyina n'anim nano mu na wɔkaa sɛ mimfiri adi bio ne me nua Benyamin ba nkɔko anaasɛ minyae na Awurade kaa sɛ monkɔ na ɔkyena mede no bɛhyɛ mo nsa ɛna Israel de atɛfo twa Gibeah ho hyiae na Israelfo no sim kɔ Benyaminfo no so da a ɛtɔ so mmiɛnsa no na otwitwa Gibeah so mpasua sɛ kane no na Benyaminfo no firi adi behyia adɔm no na wɔtwee wɔn firi kuro no mu na wofiri ase bobɔɔ nipa no bi kunkum wɔn sɛ kane no
Atempa biako kɔ Betel na biako nso kɔ Gibeah petee mu no so. Israel mu mmarima bɛyɛ 30. Na Benyaminfoɔ no kaa sɛ, Wadi yanim kuguo sɛ kane no. Na Israelfoɔ kaa sɛ, Momma yɛnwane. Na yɛntwe wɔn mfiri kuro no mu mmra tempɔn so. Na Israel mmarima no nyinaa sɔre firi wɔn afa. Na wokotwa mpasua wɔ Baal-Tama. Na Israel atɛfoɔ no firi adi firi wɔn afa. Gibeah bodan no ho. Na mmarima mpim 10 a wayi wɔn Israel nyinaa mu no befiri Gibeah nkyɛn mu. Na ɔko no mu yɛ den. Nso na Benyaminfoɔ no nim sɛ amanneɛ rebɛto wɔn. Na Awurade kum Benyamin Israel anim. Na Israelfoɔ no dwerɛ Benyamin mmarima mpem 55 ne 100 da no. Yenum nyinaa yɛ mmarima a wɔtwe nkrantɛ. Na Benyaminfoɔ no hunu sɛ waka wɔn agu. Na Israel mmarima bɔ otwi na wɔmaa Benyamin kwan. Ɛfiri sɛ na wɔn ani da atɛfoɔ a wama wakɔtetɛ Gibeah no so. Na atɛfoɔ no yɛ ntɛm kɔto hyɛ Gibeah so. Na atɛfoɔ no soo mu di nkrantɛ no kunkum kuro no nyinaa. Nso kasasia a na ɛda Israel mmarima no ne atɛfoɔ no ntɛm ne sɛ wɔma wisie kum a ɛso firi kuro no mu sɔre kɔ soro a Israel mmarima no nane wɔn ho dɔm no ano. Nso na Benyamin afiri aseɛ abobɔ Israel mmarima no akunkum wɔn mu nipa bɛyɛ 30. Na wɔse, Kara na yaka wɔn aguo wɔ yɛnim sɛ kane kron no mu. Na egyahyeɛ no firi aseɛ ma wisie kum no sɔre firi kuro no mu kɔɔ soro no. Benyamin hwɛ wɔn akyi na hwɛ. Na kuro mu no rehye na ne wisie reforo kɔ soro. Na Israel mmarima no nso dane wɔn ho. Na nketenkete kuta Benyamin mmarima no. Ɛfiri sɛ wohunu sɛ amanneɛ ato wɔn. Na wɔdane wɔn akyi Israel mmarima no anim fa ɛsrɛ so kwan. Na ɔko no tu taree wɔn. Na wɔn a wofifiri nkuro mu bae no dwerɛ wɔn mu. Wɔka Benyamin hyɛmu hyiae, tii wɔn ara koduru wɔn asoɛyɛ, pamo wɔn kosi Gibeah ntentensoɔ, owia pueɛ. Na Benyamin mmarima mpem 18 totɔe. Yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ. Ɛna wɔdane wɔn ho dwane kɔɔ ɛsrɛ so fam Rimon botan no ho. Na okunkum wɔn sɛdeɛ ɔtase mpɛpɛ, atempɔn no so. Mmarima mpem 5. Na otu tare wɔn dii wɔn akyi koduru Gidon. Na okunkum wɔn mu mmarima mpinu. Na Benyamin atɔfoɔ a ɔtotɔɔ da no nyinaa yɛ mmarima mpem 25 a wɔtwe nkrantɛ. Yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ. Na mmarima 600 nko na wɔdane wɔn ho dwane kɔɔ ɛsrɛ soɔ kɔɔ Rimon botan no soɔ. Na wɔkɔtena Rimon botan no so abosome 9. Na Israel mmarima no sane wɔn akyi baa Benyaminfoɔ no so. Na wɔde nkranta no kunkum wɔn ne mmoa ne deɛ wɔn nsa kae nyinaa. Nso wɔtoto nkura a woduru soɔ no nyinaa mu gya.